Mako, ɛnɛ nsɛm no makyɛ mu mmiɛnsa na mede kɔ ɔbaa yi so first ansa. Mako, ahokyerɛ deɛ nipa kɔm bi o. Ahokyerɛ nipa kɔm bi. Ɛna ahokyerɛ so ba na sɛ w'adwene wɔ yɛ amma a, wobɛyɛ nneɛma bi. Wobɛnu wo ho wɔ life nyinaa. Ebi na ɛnɛ ɛresie. Mmaa ntu yɛn ho fo kakra. Mmaa nhwɛ yɛn abrabɔ yie kakra. Bɛrima a ɔno wase wo pɛ da, ɔse ma yɛmpie. Wo ne ne pie no, ɛde ade na mokɔyɛ? Dwene wo twɛ ho. Ae, ɔwɔ outside no. Bɛrima no wase wo pɛ da, ɔse wɔpɛ wo. A wo se wo mpɛ no. Wo ne ne pie kɔgye wo ni anaa kɔgye wo se. Ɔsɛ ɔkɔhwɛ ne yɔnko no. Wɔn, wokɔhwɛ wo yɔnko. Ɛnyɛ wɔne wei no, ɔka wei no deɛ deɛ sɛ abaayewa no a ɔbɛyɛ adwuma a ɔbaa hɔ no, na ɔyare. Ɛnso ɔnso no na na ɛyɛ adwuma. Nti ɔkɔɔ no hɔ hospital hɔ so wɔhia sapɔ ɛne towel. Asɛ ɔno nso ɔne ne bra ne na ɛteɛ nti ɔbaa fie sɛ ɔbɛgye akɔma no. Nti wɔn. Ba obi wɔ hɔ obi asene pa Obi wonte asene aseɛ pa wɔse wonte ase yɛmpie yɛmpie na wodi n'akyi. Wodi n'akyi ah wɔbɛdi n'akyi aa kɔgye n'ani so bebree yɛ poison wɔn nyinaa yɛ wei a bebree wɔn ho yɛ n'ahi na wakɔ poison ɔn waka aka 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 ebi wɔ koraa ɔpɛ wo aku na wodi n'akyi aa wobɛhu sɛ ɔde adeɛ no akɔbɔ w'ati kɔ kwa na waku adeɛ no wompɛ wokɔyɛ dɛn wɔ hɔ. Adeɛ no a w'ani nnye ho, nkɔ hɔ, nni n'akyi. Wobɛhu sɛ ɛnyɛ hwee, ɛna mekɔeɛ, ɛna ɔmaa me aduane, ɛna ɔmaa me drink, ne wagye, ne wanom, ne nyinaa wobɛwie, ɛna manhu deɛ ɛsiiɛ koraa. Ɔkum wo a na anka woyɛ no dɛn? Ɔkum wo a na woyɛ no dɛn? Nti nneɛma bi wɔ hɔ a, sɛ yɛanhwɛ no yie a, yɛbɛbrɛ saa ara bɛpem saa mmerɛ yi. Papa no Nti, towel no a wokɔgye no, sɛ wonim a, wonim baabi eguo. Nti Dabi, megyina abɔnten, mpakyɛw abɔnten, kɔyi ma me na kɔyi ma memfa me nkɔ. na memfa Wura nkɔ. dɛm ayɛ dɛn? Woakɔwura dan mu, ɔsan maa wo nsa, woagye anom. Nsa yi nso so koraa, wonim baako, wonim mmienu. Sɛ wonom baako a, anka ɛsɛ sɛ woka Ɔnom kyerɛ na ɛyɛ maame ne sɛ, dɛ. menom baako. Ɔnkae dodoɔ ɔnom. Wonim ne dodoɔ, kyerɛ sɛ ayɛ wo dɛ, na wonim deɛ ɛbɛsie. Seesei towel yi a ankɔ, sapo yi a ankɔ, hwɛ, woagye w'ani so nnɛ. Wote w'ani na yɛayɛ wo Wote w'ani so pasaa. pasaa. Nti sɛ ɔde ama wo bi, Wɔku wo so a, anka wɔaku wo awie. Deɛ wɔpɛ sɛ wɔde yɛ wo biara, anka wɔde awie wo. Ɛnnɛ mmarima yi bi a wɔbɛ wɔtu w'akoma na wɔde rekɔgye deɛ wɔde rekɔgye. Wɔtutu w'ani, wɔatutu wo, wɔatwa wo na wɔde kɔ baabiara a yɛrepɛ sika yi. Nti mesrɛ mo, sɛ adeɛ no wompɛ a, nkɔ ho, nkɔ ho. Ɛna yɛn nsa nhwɛ adeɛ bi. Barima se yɛ paa, yɛmmusa. Ne nkyi. Ne nkyi. Ɛno ara ne sa. Edin no koraa yɛmmusa no yie o. Yee! Edin mpo yɛnhunu. Yɛtu sa no. Sɛ bɛyɛ sɛ edin koraa a wɔde abɔ yi deɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ne din. Ɛnyɛ Ɛnyɛ noa because same ho ahwan na anka ɛsɛ sɛ mete Sremuni tumba kɔnya ayi ntumsa ɛne Kofi tonkorontom Samuel. ɛwɔ hɔ. Tu deɛ. Tumbɔ ntumsa ɛsa soɔ. Wɔn. Anka ɛsɛ sɛ mete saa din no. Wɔn ba mante din no. Samuel ɛyi deɛ ɛnyɛ noa. Sɛ bra nyɛ ne din. Kofi Samuel deɛ ɛnyɛ noa. Ɛnyɛ noa yɛamfa din no amma yie. Surname wɔ he a yɛde kɔhwehwɛ no seesei? Ɛyɛ adeɛ bi a ɛma nwene saa adeɛ no nyinaa ho. Ɛno ara ne sɛ yɛtu abrɛ wo. Bɛrima wo first time, wo first time. Woamma woamfiili yie. Mmaa no bi wɔn ni baabi dɛ o nti wonya ka kyɛn sɛ ɔpɛ no aa na wodi atu abare wo. Na hwɛ deɛ di akyire. Na dɛm ɔkora yɛ ti wia sɛ decorate dɛm nsa nko a. Nsa nko a. Wɔde bɛyɛ adeɛ wɔ hɔ. Mesrɛ mo mmaa mo mmiɛnhwɛ nneɛma bi o mo mmiɛnhwɛ nneɛma bi na yɛ yɛ so yɛka ho ɛna yɛ su a yɛbrɛ da biara. Bɛrima no a wokɔfa no obetumi ayɛ wo ba papa. Ɔwɔ adwene pa a wɔne wo ba bɛtena. Obi a wonyem woɔ na wo yɛwo w'atiri kwan na yɛasan de wo akɔma ne wɔfa ase, wo wɔfa sɛ wɔne wo nkɔtena, chop money mma, ɛkɔm. Na wodi akyire na Ɛkɔm. na akɔ ani ekoku a. Hɛɛ! Wokɔ ani wɔn koku a. Wɔkɔku a. Wobusuani bi anim baabi a wɔ. Wokɔ mma bi agyi ne wiase koraa sa. Hɛ! Nti metumi dwene mmaa ho ara afei deɛ mese ei ɛdeɛ koraa na ɛyɛ a na mmaa ɛyɛ yi ah ɛdeɛ na mmaa ɛyɛ a na mmaa yɛ yi kyɛ sɛ metumi dwene mmaa ho o ɛna yɛmfa ho ne deɛ ɛbɛsi biara. Yɛmfa ho. Wo ɔbaa wo nye mu a wo na wo brɛ. Bɛrima wɔnenam ne baabi wo na wo brɛ wo bɛ brɛ saa na sɛ hyɛ wo na ɛhyɛ wo yam o. Ɛna obi de deɛ bɛsi ɛna obi de bɛ esu esu su su gu yɛ so te sɛ deɛ yɛn ne yɛ ka kyerɛ ne sɛ sista. Na bɛrima a wanye mu ɔba yɛfrɛ ase menni hwee de ma no. Menni hwee a mede ma woɔ. Na ne din koraa sɛ mfrɛ ne saa. Dabi. Na ɔwɔ deɛ ɔde bɛma no. Ne din koraa sɛ mfrɛ ne saa. Menni hwee a mede ma woɔ. Mefa ho bɛn? Ah, ɔbaa no ewu o. Bɛ ɔbaa yɛ kura ne nan ase ne ne honam nyinaa nyinaa. Wɔgye na wo. Ɔkasa nyinaa. Ɔsu. Ne ne kasa no koraa nsisi so. Ɛyɛ yɛ hu. Ne nyinaa na ɔmfa ho. Enti yɛsrɛ, monnwene hɔ first ansa na wo ne barima bi rekɔtu anammɔn bi a, wo ne no ayɛ dɛn? Wo ne no atuo. Afei deɛ Marko, mesrɛ barima no, mesrɛ no, mesrɛ no, mempɛ sɛ mɛba hɔ bio, mesrɛ no, ɔnkeka ne ho. Akwadaa no, ɔmma maame no mfa n'ani nhu ne ba. Na ɔno na yɛde yɛɛ no a, anka ɛnyɛ ne dɛ. Ne maame ntu ne fo, n'abusuafoɔ ntu ne fo. Saa mmerɛ yi, wɔrete yɛn nka, wɔrehwɛ yɛn, wɔretie yɛn. Yɛdidi wɔn atɛm deɛ a, anka yɛwie nka wɔn ba abɛboro yɛn. Enti wɔn, wɔn, deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no, yɛ. Ɛyɛ a wɔn dwene atɛmdidie no ho sen deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no, wobɛyɛ. Yɛ no saa ma yɛn, na yɛn nso monyo yɛn. Ma, ɛɛ, ababaawa yi, wayɛ mfomsoɔ.